no watche asem penipa ebetena se ene saa na ye program no enti anwumre yi kase ebo no de unya no anwumre no nsia ma me wote menka me pacho mete wonka oba hima ma minti o yo na me go school SS na ifia first na me papa nsi dan ne yetimo no mene madam fubi chese tenant na ba ko fa damfo pa no so boyfriend that time no na yesusha enti se ebeko weekends especially Saturday na me mama ye ko youth program enti so no person kokohia na boy na no abeka kire me say pesa won boy no ebehia enem enti minkonkoja no na person ogisika won ho ti 12 for some time na yakwa na se ebia wo person ni di nkoma na boy no so enua ne me apia betena bonten ti yes for some time sa na omo so ayo madwene se omo keka me ama boy no nti one day menne omo nyina wodem na omo nyina pie ye me wo hwa na boy ne ba ye na chesa ye rape sem fine ye be CSC that time police station bi eni ho me ma me mo so jimidi nti me anya kukuduro amwa me ma mama ne sese na esi yes ewi manyam me be ma no so no nim sadie efie esitie ye Christopher fie nti wo ye na dwene se o manyinsen ne mbɔ me so obeba no aba beka omo ba beka bibia ma bibia na ha me papa sere me papa because no ya sorry panyin na chese sad brother na unim be mada there be enti me papa de enya den yawo e ka kire be ma ne so mpeso be hu ne fie ho be ma ne na dwon so oba be me ho ade se be ye ntumi nsen me papa mpane wo se ye oba anya ma enya no ho ade nti wa mpane me wuwie ye be ma ne san bai se oba actually ne be ma ne be ka kire me se opeso be ye me ho ade sa time ne nyame aye na drum o ye adwuma Vodafone ya transfer no nti woni kumase ha nti oba ba ye me ho ade de mako me so menya adwuma nti me ka kire ne se ane nka sika no de be ye me ho ade no anka onfa mi adwuma bi ma me na menene mi enu ma me ye adwuma no for bia 1 year na nka kire no oba ba ye me ho ade me de me prophet no so e de waboa no na obeye yawo nti me papa mpene na ansa na we nyina beba so no na me papa dam for pa so o tu kwan no de ne baba ma beja me papa ne nyame ya adoma ene me boni pakro din kirewa wani ni pakesi apart from sikan wanya din na nti ansa na wo be frifia na okoba saa entinyama ye ma no ho aba se ontimi nya bibia mfa ndam papa asintin ko be ye me ho ade na kire se sika na wanya no e won ma every month bia mre yin sika but me wo ntemu no na kire se me so mabusua no enya bi na de amanu me ho ne se time ma wo baaye no na menyam media dam for bonni echi man kwa sorry what time I say men kwa sorry no media dam for bonni echi akwa nyam ama enne menu me ho me papa mpene anti be ma no so bufui wanya me ho ade nti ya nware me wo ye ne nyame ayi madoma wo twins na me so me she me ho bose memfa bema bia bim kopem semme meware na metna ase ahwe nkwala no amomo university menware because na me suro san hwa na me ko ware na bema no
mɛware no no wanhwɛ akwara no yɛ ama me san sɛ bɛrima na mede me ho to no so na menim sɛ ɛwɔ m sɛ rape deɛ but sɛ wɔsi gyegye me so first no wɔ disappointed me ma me frɛ no koraa na wɔmfa wɔabra nkwalaa no yare wuo nti na mma me ne mmarima deɛ mpɛ bi no mahwɛ bi enti wo papa adamfo no a wɔde ne ba bɛgyaa no saa berɛ no a ɔbaa yɛbɛka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔware wo no saa bɛ na wonyem no na menyam ɛno koraa mpo no wanka nkyerɛ me ɔka kyerɛ me maame mo na me maame mo ka kyerɛ ne sɛ wo nuabaa no deɛ wayɛ ne ho nie o deɛ wayɛ ne ho ni sɛ ɔba fie na ɔkɔ baabi a wɔwɔ no a ne dan me na medam me na metenam kyɛ sɛ me na medi dwa bɛgu fridge ɔyɛ me te sɛ baa ne nyinaa no saa tam na mesua nti na ɛyɛ me sɛ yɛnnua dɔ na ɛyɛ me sɛ yɛnnua dɔ mefa n'ataadeɛ hyɛ na mede akɔ classes ne nyinaa na menim sɛ yɛnnua dɔ na menni idea biara no ti wote hɔ a paa na yɛ a wotumi de wo nsa si wo bo sɛ adeɛ wei deɛ ɛkɔyɛ dɛn manu me ho ɛdeɛ na wodwendwen adeɛ yɛ na medwene ho paa ne sɛ maame asɔre ama akwalaa sika so wɔnkɔ asɔre na wadi adamfo bɔne akyi na ama mehyɛ bere adane yɛ na manu me ho ɛnkwara na wie university patran moyɛ adwuma mepatwa ɔmo nyanya adwuma but ɔmo ayɛ ɔmo nnwuma nkakra ama no a ɔne wo yɛ no ɔhwɛ nkwadaa no wanyɛ bi da kɔpem sɛ nkwadaa no kɔ university nyinaa no wanhwɛ wɔ mo wanyɛ bi da hu no mehu no paa wɔfrɛ ɛno akora wɔfrɛ me frɛ wa nkɔmmɔ bɛn na ɔne wo di ɛno adze wɔfrɛ me ɔse ɔfrɛ nkwalaa na ɔmo mfa nti wɔbusa me saa de nti na ɔfrɛ wɔn a ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛfa hyɛda nkɔmmɔ a ne medie no wahyɛda ne ɔma ntaafoɔ no di nkɔmmɔ ɔmo yɛ me biribiara nti me ne ɔmo di nkɔmmɔ papa monim ne a akɔ so ɔmo nyim eti na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ wɔn sɛsɛn ɔpɛ sɛ mepɛ sɛ mehu ne report na ɔyɛ kyerɛ wo no sɛ ɔfrɛ wɔn sɛsɛn ɛyɛ na nka ɔpɛ so wɔ no ɔmo nya yɔnko fa bi nka wɔ hɔ na nka ɔfrɛ ɔmo na ɔmo adi nkɔmmɔ ne ade but nkwalaa no nso so no ɔmo nyini no na ɔmo nim sɛ me na mɛtwe wɔn afiri wɔn papa ho nti maame de ɔmo papa no namba ma wɔn sɛ bibi ɔmo hia bi ɔmo musa papa no nti ɔmo nso try amfa nti ɔmo hu sɛ ɛnyɛ me fault na mmom papa no suban na ɔyɛ obi a ɔwɔ ahokyerɛ mu nti na ɔmfi wɔn ana na wɔwɔ sika paa time koraa memfa ne sɛ ahokyerɛ kakra baa no so no na nkwaraa no anyini a sɛ nanka wɔwɔ sika no na ɔhwɛ wɔn a anka nkwaraa no bɛhu sɛ ne ho akyere ne nti na ɔnhwɛ wɔn because saa tam adwuma a wɔyɛ no na yɛ sɛ nkwaraa no ɔmo asɛm o ɔmo mmienu nyinaa yɛ mɛma patran wow aya ne nkɔmmɔdie no wohwɛ a onya ɔbɛsan baba aka na and they were tried several times and ɔno nso so no wɔ ne mistake ne sɛ ɔyɛ adeɛ wɔ awareɛ ho ɔyɛ adeɛ wɔ awoɔ ho nti me deɛ meka kyerɛ ne sɛ menkwa koraa mpo menhunu so na bɛrima a wawale asa ne mmaa bebree akɔwowɔ mebrɛ me ho na meyɛ agyapadeɛ a ɔma no aka no bɛka sɛ ɛyɛ me ne mo dea nti
me bre me ho ama one wo ma nti ne de e ma so eti after be ma no achi unware da pacho de na da ninti onso unware say u age no what en shada anya specific wo be say no around 40 no me 40s man aden se nyame ye madoma ma me ma na wi school ni die na hwahwe na dwuma oh die nya abotre ya hwe no sesen amanfo bi wo line no so a wo beto bo ase aye hwehwemu ana asesei oh line de bia obi wo so ane me bese mka cho se akwa no to bo ase na pede ofi se odo no na nso oni ni nyi achia kakra ngu akwa no so ate mpacho mate asipi ohima nyankopon nhirawo menim se ye be hyeda adi wachi ene wabɔ nkomo ada aware no beba so no me pɛ mentum ebi no abeta wachi wate na me nhira ho meda ti ka kire me wo fa ase no se da krompa cha wo mehwehwɛ me na ye mo nkomo me pacho mate me ma o ma papa te me da asipi nyankopon nhirawo amen hey asembeba dabi na eda na enema yinko a hey trese pressure na no din awjafo edie be pa na mo be na watu a wanu ho na wekura de sa decision we me take here den ajiw nsam ba chonya wade nko ebia utu anamo bi wanu ho ebi kura wo a ade bi na wo yeye o ka kire wo yonku bi ene wa bo wada pa ni wa pa wanyina a kire obi a oye oferefo ene ama wo sesi fom me ba cho obetimi awoman de sere so si abere dia no hye o shadow so after 12 minutes you know I was say sorry show yi so me ba cho udin ani baby a ofre pa cho udin kura de hia me why oba hia udin kura de hia me pa cho yi okay wonu ho pa manu ho ish and say already me won kwala mienu enti me ankasa no me imagine say asa me sinya wa wale nti mayi mani na mayel me ho aye adwuma na me de ahwe me ma ebi se me ma na ye me da okay enti you are na me ne bribe ni me ma mienu na no omoni abre e wo me life na asa ba kono na ye young na afa sa hun se ne ho ofedodo ena ba kono de no ye nani afika kra but no ni back ena me imagine so oh and there nani afina only bani de e be boa me because of my money okay na yo so no afebedu baby ko sansa me one man no e kina go bi ko be tumi tumi so say me pani chain no e say me hu bi da ama ha na be ma me problem to me choose dia nani afino hey ampa menene say on time most of the grade but at the age na the late 40s are only banned there no the me man so aye na ma even me man so do see ya me man na ma me okay menene asma sa for 6 years and oye na asasa na no person oye me ho ade but me there aya na me so ma me say me ka ke bi say dia me hu ni me be say me say ti man from me ka bi okay ja fetri o menini ko ni chrome program ni ade menini ni anmo ma ye fine ni anmo ma frame le busia ko mo na ma obitumi frame bi sama se ni ade eja ya no so pa me show o pe so ya me hu ade na afede me pene ye na me no ko me papa mo na afede o so se me wo ma no na kasa ne ni nyemu no me bra bi na one me bra bi si area enti sazi me bra hu se me sa papa na bra na mo
ana me bra na ka kya me say no nim so ne ma me bi to ho no first of no hu ne de no hu ni so wo yere but obey interview ama etie ma he enti me jama nti wo ma be na me bra ka kya so otie mu no ase awo na emma no amo se de ma ne na ewo enti na ama awawe na egu enti awawe na egu ma oba ne koni kuro dana nti fa Tofiakwa oba no ni kuro mu kwa na wono obema na so si danya ma no wo ho no se ofiri ha kɔ ho ewo ma na waba enti o ma no mu ni wo area ho di obi anim so na ma me na wawe egu ba dana nti fa enti wo ma na se opa menyem ma no na mewu a ne mfa bibia mfrem no anya me ho ade enam sigo nti menyem ye na ye kwa ayefuro woni ku afi oba na ne kire no bebra na me bra no mu ne bra bo ne din kire me but according to me bra investigation no who say asa na awale na egu ba sana na ntusa enti ye ko ne ku mu no be hu na obi egu san za na ni passport ne ho ye obusa na action sigi obaye no akasa ne nyem so asase na me ne tina me hu fe din no o sai ni fe din ne kasa enti bra me ni hu e chena me busa so me bra tina hu ni passport si se ni se na ti sai no so oni ne jai da enti no afi na bebi na fe din ni dia asesa but ye the same number omo kasa enti afi ye ko ni kuro mu no akofo busa no ne passport so wan no na watini ka call sign me hu ba ko mienu miensa na msi no nta bibi ko so menim enti sa number na that time na the same number na edi na so samba the same number no me pick number ni free be ma ni phone so okay and according to me anum so bia nka hwe ankyere me se bia amunia no wo yira na ase bibi sei tenant sa enti me pick number no and am number different number free line na mi chia no na mbusa ne say na what to say na me said that person na say me nia be ma ne minipa no okay and also ekuma na afi o start ka say uni e be ma kura free ha ko be 1 month ni ye you kura mu ko ye mentimi amba bi and I you for ya mu ko na afi ma me no e start to o kan sam chire ta kam so na menyem ena mi busa no so onka to sha mi wo ye na opeso be ye me ho ade no ena odi dwa toa e buy so pa me cho dia so masie mi so me wo ye family na more than 7 years afi no odi dwa toa bra mi say e ya no otu kwan so odua oye fu oye ne ma no say na owo yile a wagie asase a wati ama na sa omu defo they say me wan there no they say on chance answer because they say minim there me do onya me boni but sad there no di fear me no ama me ma me mu nyina quite disappointed say obetumi akomunika say me no what na for more than 7 years I say na me be hu te say wo yele but oni krom ha me so me ya ba ya enti no I say the many ba me ho so na say boy now you young now no momu na me din say bi no ba ya me tantan no afi me wu no odi me chi sa akotin so hu sa menyim me wu ye ya no ya yi me nu me ho papa di ada wo hu invitation card no de na eba wo mu boy na akwa na friend no ka chen me say oba me di wati sa menyim de me dia ye wo they say them the worry na see you that time no no fe na matter say mini panel warrior yeah mama you confused in fact Tofiakwa my you confused only the ogujan to aso do aside say warrior no nya me boni dia de but wa mama you frustrated eti afere oba ba ko na hunu se ukunu no won so won ne te oba ba ko no sa ọmọ le ndi nche ko ma mu ntam tri ye ne ye sa awo na na ma nti oba no pani no na na ofo so de ma ne so onwale di nka ne ho okay but me problem ne say enka bi kwa onka asase nkyere me na me hum left and right but they say no the Mexico
Oba ba kunu de oni be ma ni nyina mo nya me hwe ba so wa ye me wale na ni tiri nkwa rade didi wa asare ene na ye mi problem enti na ma ade na kunkon ho no do ma me no be hu ye no ono me kwa de na mi suro ye chere nkwa akra keto obi me bo mi de me kunu ma me hu nya me ma but ma me ni problem ena be ma no so no kwe me ka to aye me boni ana me boa asa mi ntimi nkwa rade didi no ene na ama me so I am a drinking. Ti say no na kire say problem ni nyina be ye awurade adidie. Yeah, because Tofiakwa me kwa so na me ntimi nkwa loss of ade. Emwa me. Ija ye. Nti say no na say ya me ho ade pa but me so anu ntimi so onya abotra nso. Nti na de wo ho no. Manu me ho afena nipa na ono ho dwena ono nim ni so amfa hwinsie me no. Mimi dinet mimi say oya young dodo and an hofen so dodo ebia na obi etu ne fubane and I me taking me discipline they mimi taking and say I'm one ti wanu hu die afutu amede be ma woni say na said the wokan no awurade adidie nti untimi nkwa eye boko woni ne ntrase na dwene wo ho no no so nwene no ho why na dia ya no e ma me sai gen ne say e we ba ni say I mean what me ka tanya ankopon kwa so mo ma be na bi amba me life me bi ya me ne sa pa no bokura wontie because Tofiakwa uti tie Sompa no fanko ha nyankopon no wontie eyira mem sesi akora to o mema na omoba meboa na Tofiakwa hwe ni po be ka sa woni suban but na nya ofo nipa guma miensa woni to ye beka so na woni suban enti no de ba ya ne se me twa so na matana me be na masra nyankopon so ma me nkwane ahode na me fanye metwuma ehwe me ma mate pacha o meda wase why se unya kwan ene eche wase why okay I was here for hey time na so bra time aso aka 3 minutes na 5:30 yenhwe me ba so me mo akwaba. Hello. Good evening. Yeah, na but already obi on chain manonko from why? Okay. Ohima wonu hu ohun. Ma me na kana wal. O how bi ya na mabu. O ma me ne da na da ma ne mo. Dabi ola inu twitwa si o mpacho titinu hu ye ma me why? Pacha was mami nti obi mu. Then no be here. One man na. Sina mene na for yes. Fane number no. Me ba cho nyangbotre de ewo mu nie. Wo number no sen na twa to. Me ka cho 09. Okay, producer for number no ho. Is it me 5:30 na so. Na ochina urade adoma sa segment we meto aso. Yankasa ye be frɛ why? Only dia me no. And so, me number no so mo. Oh. See, your phone number so on frɛ no. Ti bi ba cho 09 e twa to ho. Ne ba cho say 09 e twa to. 09 e twa to. I be can I na okay. Me ba cho nti de wo mu ye say. Me sha wo boss nyankopon ya adoma ochina producer be frɛ. Why? Ne ba cho. Okay, me da CP. Me fa de twa to na afede. Me sorry so. Me ba cho udin ni ba bi afrɛ me free. Hello. Okay. Case in I home. Hello, Sophie. Hello. Hey. Pastor Company. Yes, sir. Pastor must told the mama pants. If me number, me radio. Menim pekasa. Okay. Te, Mate. Me did the sorry. Okay. Ona wo me da CPY. Okay. I was here for eche na agudi for ma no
enso eba na ọma betena se on se ọmo no ba wi ana ọmo de be fa no ano odin se maka cho se alaji grusa ada romantic infesa ọmo gina ọmo nan so ena asante kotoko okuma apem beba ọmo ankasa no Africa no niam bi afọ ọmo ani so ntini se ọmo aye steady papa ena ọmo mpese ọmo beti asante ma akoma biem no pan kwa de miti abu na league no ba bi ọmo so ọmo dan de na chese ano ya aye den papa ti na chese match we so de ọmo fa no se ti se World Cup na aye be kono so ho ti ọmo agudifo emma no betena se no ọmo beto mbo ase na ne de be koso bia no on the live commentary e de abrayen eno da nchen a hye no nso ene anwumre no nsia yentumi mfa kasebo no emrew demom obehia yen anopa nyankopon ya adoma bra no nsia bo na omanhene ye wadubu ache awie food for thought wie no ano no nsia no obete kasebo no demom na anwumre no hye no nso sei asem penipa asem empenipa nipa ene pen ho asem ohene ani ohene yire enso ewa ha eno eda nchen a odifo pokwabna enso ewa ha hyano nso owusu bema ono chief producer one emranti mienu bi ene ohema ba akom so boni chidom omo nso aye ready ewa ha omo no enso jabema no o siasie so fire no hu say o tuja no pa na hyano nso say oforisuo bema ebetena se ono na etena dwam as a host na ono abese Menim torchlight na stia no ekura no eti awusianfo ba bi aduru ni de mi bejai na me de ama agudifo ema no na omo nso aba besom Minister IBJ na eso show yi mu ema me de ebre wo ye production hyano nso yima na etwa dwumadie nyina ba Facebook Sompa 93.1 FM biribi nti wantimanti a obetumi akọ online sompaonline.com so obetumi atie ewo ho YouTube no nso Sompa TV ho nyina no obetumi anya live medin Tofiakwa osuru nyankopon to no bo ase na onhyira